Mema okie, me tikitini. Marshmallows. Dabi kora. Ye rentumi ma. Mamenkenke nona. Afe wo betumi akomu. Wo ye bone pa. Asem kese. Hey! No. Twen! Warentumi mfankenken kosini we. Kakere no, Frank. Oh! Ono nesini no mu odifo titire no? Oh! Kieme kwan. No korem no betumi akomu. Ampa? Me pe sanso. Nanso meye no den. Eye! Me sesame wayo difo to sumienu. Enid! Hey! Warentumi mfankenken kosini manomu. Me odifo titire no bako. Mamentuam. Whoa! Odifo foforo. Huh? Oh! Hey! Wane sani pano afe? Wano asem na ureka. Mamentuam. Asem benni. Adentina watade teseme. Meo difo ankasano. Dabi, meo difo ankasano. Mente biribiara ase. Nanso yani gepa. Okay. Bra John. Braha. Yo! Aurade Enid. Mekere se woye adada fo, woye Enid ankasa. Meka kiere wo. Hey! Ye pa. Afeide, mewe sini. Medawa ase. Metikiti wo he? Oh, ewo ha. Aho fe beni. Mema wokie. Metumi ntuam. Medawa ase. Metikitini. Twen! Warentumi mfa marshmallows nkomu. Yema kwa mankenken. Ebia, ubese sawa duene? Kieme kwan, enye aduma womeso. Den? Me kradu se metu awoka. Wopene so? Oh. Wo yeme kese. Yo, mema wo marshmallow bako. Twen, mepe bako. Mepe biribiara. Mewe ameni aduane. Ani bereso? Bingo! Ese me duene biribio. Twen! Meye kopo. Eno ara neno. Eye fepa. Ensese yewere firiko popomano. Jaye! Wo tikiti wo Oh, come on. Oh, ampara waera. Dabi, ewoho. Yo, ko. Hooray! Matumi atuamu ako. Oh, abaye wa fe bi woman kiempe. Mema wotie. Ay, metumi afuano. Dena worie? Mbra menchien. Oh, minim. Mepe marshmallows bifirio wenfuara kano mu. Eno de abaye o fe no bema mene no mapa. Eye aduma. Oh my god. Oh, wani jeo. Mania jepa. Hi. Me Brittany Bun. Wawa biribia menom. Biribiara bekrado. Twensika. Denny. Ko popoma. No korem no. Kok tumpanduru biwoho. Twenkakra. Oh my god. Den. Oh, enye kok. Mepa wo cheo. Eda dafo. Monfa non firi hantem. Den eresie. Dabi. Ye pasa kwanyiso. Yo. Tikiti, biribiara ye, nanso esese mewewo ho. Wo hudi no yeke se dodo. Wo betumi den chien asiemu. Aha! Mehu biribiara. Fama me. Oh, Dabi! Twen, ye yani bereasem, nanso minim deme. Mewa duene bi. Mebue anona mahui agwo ponono so. Afeye befa nuanketewa.
Na yɛde marshmallows agu so. Hwɛ, heye dompe ankasa. Ɛsɛ sɛ mede sie me batakari ase. Ma yɛnkwɛsɛ sɛ akwan yi bɛyɛ aduma. Mɛma wɔkia wɛmfo, me tikitini. Ɛsɛ sɛ mɛhwɛ wɔ hɔ wɛ sɛ wɔn nkenken. Mɛpɛ sɛ ɔrenu, mɛpa wɔkia. Oh, wɔwɔ nnompe mmienu. Ane, meyɛ soronko pa. Nyada pa. Whoa. Ane, ɛyɛ aduma. Afei de metumi ahwɛsini na mani agye me marshmallows ho. Ɛyɛ dɛ. Mani ayɛ pa. Wow! Kate, weye. Ready, dompe? Yeye noangwa. Wo tikiti? Ɛyɛ fɛ. Afei mehwɛ wɔ hɔ ahwɛ sɛ wɔn nkenken. Biribiara ni hɔ. Wɔbɛtumi akɔmu. Yewani. Dea dio. Akola. Wɔrentumi mfa Skittles nkɔ cinema no mu. Fama mena. Mepa wɔ kɛw yɛnom ne mara no. Oh, wonyege doso dodo. Yo. Wobetumi akomu nanso ma wontiem. Mepe kente no nyina sese. Dabi eno derema. Ende mehia se atiem. Oh, maso. Wani age obonsan ketewa. Oh. Mema okie. Oh, me chito sa hwe ase. Ese se me desiansa na wemfo no ahu. Oh, dear, nasa se me duene ho? Mema okie, me tikitini. Abofra foforo, wawa Cheetos. Ende mehia se atiem. Dabi, mehie mea Sofie. Mentumin tebiribiara, awemfo, momraha. Dabi kora. Ya eme. Mema wo Cheetos. Metumi atienuom. Na mara foforo. Wow, sabaye wakete wa yiwon kenkena daka kese. Meke ama obiara. Ane, ye bini mawo. Medo M&M's. Ye sere. Oh, ye pa. Mani aye pa. Wobetumi akomu. Kentenyi duru dodo. Mafanema dede dodo akameho. Wahumara no. Ese mege biribiara. Twin! Dabi! Menema dede nyinani. Oh, me pawo kyo dabi. Wore ye biribiara. Eye menema amani ye hopa. Metumi ako sinima no musese. Medawo ase, nanso nyepe ankenken nimu. Mema woke, maba sinima no mu. Wawa nipansa ankasa. Wawa matiso. Ahoya ubenni. Oh, yentembere. Aobiara niho. Oh, afede metumi anya ne madedebi. Obiara nhwemu. Oh, dabi. Mema oke? Ane bramu, mepa oke. Nkenke retweme. Ane koko. Yo, mayenye asene Skittles. Eyede. Yo, afede metumi adi. Sansa yiyeden kenken mastic na eye. Ew! Orating sa! Wow! Oh, me homfame! Eyen sa dedebiara anko. Yo, asem no reka o kiresa ko subscribe o channel no so. Nom fefefe waho. Ne watikiti. Oh, eye. Ubetumi akomu nanso twen fa wo gorode no me esese mehwemu biribi wo mwana mete nkenken hwa. Oh, nkenken biara ntumi nsem Mike.
Mege. Na enhia se wosu. Anka sese woduen hokan. Eye kora. Ubetumia sensei. Hello. Metumia komu? Tuen kakra. Ha. Tikiti noni. Tuen. Danwoho. Eye hu. Ese se mehwe makin papa imu. Sakoto. Woye kontombofo. Mani au bromu. Oh. Gay. Oh, ake abalaya. Metikitimi? Mamensen? Oh, dena ewo gora de imu. Dabi, me Minnie Mouse no? Yeah. Me hunu biribiara. What? Wenimo. Magora de no atetenyina. Oh, mani au babi. Mamensi ese wa gora de no. Ei ekora. Ei FCC. Dena woye. Magora de amani Jehopa. Oh, na Cheetos biwai. Pauchel, Bramu. Meda wa sepa. Meda no dada. Yo, ake. What? Metikitini. Twin, Coca-Cola, Dabi. Meremo kwa maonkomu kora. Oh. Einye, pepepe. Oh, yeah? Metumia bamusese. Oh, obiara nyueme. Oh, aberewa. Wonkere wose. Womanchen fonse nana. Nana, Dabi. Yo. Wene aberewa itumiye. Iwo ho abofra. Eyentu awa wemfoso. Eyetan. Mensase shese aederen kunimba. Bramingchen, mayenko yenema dede pia ye betumi. Paine sini, dena ebe fasene. Meneo yedwene. Mani ajeba. Mani je chipso. Nema dede piwa ha. Ei beso amasini no nyina. Mame chips no abayewa. Oh, wopete biribiara. Pra ho. Adwene bia ba metirim. Me Benjamin krabea na fowa ha. Ena obiara bedwane na. Matumia kosini no mu. Adwene pa. Oh, Dabi, wemfo, tie. Wa krabea wa ha. Waso sopa. Oh, krabea. Ehubeni. Oh, iko. Maniau, nanso, no kwarem no metumia boawo, enti, obiara nyina hokom. Mein krabea no afiri ho. Mewa duro soronkobi. Eye au duro pa, enti hueye. Eye fe. Sese metumia huesini. Eye adwene aye no wapa. Owane, no kwarem no mehwesini, amenchenche na manije hoka ho. Eye no wa. Oh, obiara hoye. Twin. Obiara nueme na meredi chips. Ake, metumi anya motikiti. Eye. Adwane ananchenche biara nimpa. Dabi. Eye. Nanso mehwewe biribiara mu. Mepa mo bolons no. Sorry. Oh, mani aupa. Eye animgwase. Ache, yentikitini. Esese yehwesini. Medofo non tenka ye. Oh, me mani aupa. No kwarem no. Ubetumi asen.
Mandy, yetumi ye. Ye wasiri no mu. Yi nema dede no firi mu. No kwarem no, soe mu. Ye betumi anom Sprite na wemfo no nyunumpo. Kwe? Mere hie no tumpan soronko imu. Ebe yete se Ivy. Hello! De. Hey Namfo, mamo muere mfiri se mo bekire o modi na mohe video ae sere pakan. Ma yen hwe yen chen somu. Wow, ei depa! Eye wadwene ASM biara Britney. Medwen se mahunu ahoho no. Wo bepe se wokye. Oops! Ake! Mahunu wo! Enoni! Oh, wadwane! Oh, don't worry, Obako. Me hunu tikiti no? Eye, nanso wontumi nya chips. Ese se wojai ho. Nye pepepe. Britney, kwe. Ake mayewa. Tebe atiden. Oh, menyan kopon. MC Zach. Mentumi nyeni. Mene wodofo kese ba. Kweye mayewa. Meye barima kese. Ubetumi atwamfoni ni? Medowo. Ake. Razak. Twen, nanso me wanne ma dedepi wo me kotoku omu. Na adwene biya ba metirim. Meye me gummies nyina akiem no mu. Tese meti huite beya. Wemfo no bema me kwankora. Afei, meye komwade fefe bia firi chocolate sika mu. Tese ne rappers nyina wo. Nenka dede. Hey, Nua. Yo, meye rapper fefe Pete. Ne prempra mate wawasem. Hey, Nua, bra. Ubatumi ateme newo klabu nyina mu. Mewo tikiti. Mamenkiere umedin mawo. Hana pida nkasa akere unedini. Meni mwompo. Nanso ubatumi ako. Oh, sa rappers yi. Twen, warefi microphone no. Metumi atodwom sabere imu. Ane, metumi de nema dede no komu. De. Britney, mayenko sanua inkien. Hey, please. Ubatumi aken bi amayen? No kwarem no mayewa. Wawoho. Depa. Oh, yes. Mepe binso. Obiaran tumin sen Mike. Oh, ake? Oh, ake. Me tikitini. Biribiara ye, nanso esese mehwe womu. Biribiara muade ho. Nyan, ubatumi asen. Me tikitini. Dena woreye. Nimse san huire yenkenken na wode ye. Marshmallows. Dabi. Na so famen huire no mame. Yo, mepe se mebamu. Ase se mehwe wonwoma mu. Oh, manigeho, ubatumi akosini no mu. Oh, meda ase. Please. Yo, Ebere aso semeko. hooray! Metumi de menkenken ko sini nomu. Sa wemfo kwase ano ante biribiara ase. Mewo chocolate pi women womamu, ne crackers, ne biribiara amani gieho. Kwesene ameye, metua nuomabi, na metua mfimfinino. Afei, me de chocolate hemu, me fa crackers bina. Menya ya dwene foforo aye nuwa. Kwe, Oh. biribiara ye aduma. Ne ase se wo yara ne se wo be kere wodin. Meda mo ase. Namfo. Oh my. Ani jepi.
Senior Yeserebeni. Ake, metikitini. Denny, chewing gum. Oh, Darby, want to mean come Sakura. Yo. Wahunu, metumia sensei. Ane, Bramu. Oh, metikiti. Twen, asese mehwe wo mu aduane ne nkenken ho. Wo awere yem. Anunu biribiara, ubetumi asen. Oh, na wonso. Wana wadaka no mu. Eyeme, kramambone, Richie, enyase wahauno. Oh, Ane, metumi de komu. Yo, mamon suru, kramambiara niho, na momen pi. Kwewo ho. Mepe gummies. Edepa. Hey, ubetumi ama yembinso? Hey! Nema dede no nyina yemede, obiara renyi. Wow! Akede fefefe Benny. Mani ge cobalt kola hona manya biribia ye cobalt. Manya aduane koko, mempen koko aduane. Mani ge popcorn hopa, memfere ahaba monodeda. Namfonom, mepeseme yase. Mayengwe, sa anone yima wo ahoden. Metinka se manya ahoden pa sese. Mayen tutu mirikan twa wuya se nyina ho ya. Jim! Metumi ye biribia wo ha. Edem bione wo ho. Manueme. Megeri se metumi ama woso. Ha! Menyankopon, neye no awa sopa. Afei de masana ba mayewa, monso mo bereni. Mayen sonwe. Eden? Beats nen tomto. Masama duene. Mame mo Nicole. Buwe wano. Wimye no retu reba wonkien. Mempesade ikora. Ew. Afede, yo obere. Twen kakra. Weme 3D ahweni wai. Wope yinom. Mede wo ase. Sisi yetumi wesini na yadi popcorn. Hey! Eden Cora. Sa popcorn ya haba mono. Entia mede. Twen. Menti ase. Eye. Anigya pa. Nicole. Eden mere wano fafane waso. Eden? Oh. Mano fafa. Maso. Afede. Einom ye anwan wadepa. Manyasa yeserepa. Mayewa eno doso. Akede foforo. Manigesa gami hopa. Entumi mame. Burger spread ma. Megedi se meye hoye wa iho. Mepe se meye de odikan. Mepe se me sosa burgers koko iwe pa. Megedi se me tumi adi wa sima famu. Afeide, mayenye. Yede pa. Dedi akire korano. Hooray! Yeah! Dobby. Agay. Eden kora. Megidi se manya lollipop woho. Manya. Mewani da sose yede. Wow! Mani geho! Mandy! Kia sewa wankasa wakede ho? Eya nige. Sagami yede pa? Nimno sa? Yede?
Oh, na mfonini no nso yɛ fɛ paa. Metenka sɛ metumi ahia me dɔfo. Prince Charming, mema wɔ akie. Oh! Lily! Afei de, mege asɛm no adom. Mekyerɛ wɔ seesei. Gay! Oops! Fom so? Mayɛ mo no? Mete ase. Gosh! Eden na ere mo hwenem. Oh no! Yo! Wow! Eno ye fepa! Manya gummies! Na menso mua chewing gum? Wait a second. Afede? 1 hour hiya sedikan? Megedi seye me! What? Oh, twin! Eye Coco, ¿quieres de? Oh, awareho. Hey, Mayewa. Enoye Cobalt, ¿quieres de? Afede, juice balls and guaranaka, mame. Bingo. Twin kakra, metumi anyamwani geda so. Wow! Epa efefefepa! Mani geho! Wabareni Nicole? Mayen hue. Nice. Megedi sebe de pase ye de syrup gusoa. Mayen son hue. Oh, anka manwene sebe wonosa. Mandy, diwo deno? Bingo. Afede, ewete se sekana duro. Ebere aso se metwi mese. Eno na eda hono? What? Eden na woye. Oh, meseye Cobalt sese. Twin, megidi se mede mesekana duro no fra chewing gum po. Whoa! Wahunu sa bubble no? Mekon! Eden na yebeye sese. Come on! Oh! Twin! Mewo Kinder Surprise koswa! Pizza Coco! Eye fepa! Mente aseye! Adenti na manya baton! Afede, duene ho sese, me twin tu mi mame Kinder no? Me duene agoro de ko ayeye muno ho? Einso! Cobalt chocolate no ye blueberry de? Eye de pana eye fepa! Eye de! Oh, Dabi? Kakahuero? Dabi? Eno ye serepa? Mema monina? Ake? Tisen? Oh, Dabi! Twin! Oh! Eden I see it? Kakahuero wagyade ho? Mere ba sese? Nana giyen! Oh! Kyo fa bako bedoso! Ha! Firi hoko! Medawo ase nana! Yebehi akire! Goodbye. Bye! Ese se medi pizza sese? Oh. Na mewa duene pabi wa eyi ho? Seye bako ke se firim fafo foro munso Wow. Wosu su sebe ye de pasabere no? Eye nuawa pa! Wow! Eno ye fe pa? Come on! Afide, mayen we! Eye me bere sese! Sabatoni ye nuawa! Wow. Mema wake, wopia batono. Mewa ni giebi mawo. Ice cream soronko pa. Yehweye, ewa hintasem. Eden? Eden a wupese woka? Eye hukakra! Anka sese wo hunuanim. Eye serepa! Eye nuawa pa! Eye nuano pa! Minsa rehirin sese! Oh, ehirin pa! Edeni! Oh my god. Megeri semanya tumi soronko sese! Oh, Mayewa na monson so Wait a second. Minsa mienu ba!
Minsa mienu bak. Nope. Hey! Oh! Eya anigye. Kawa. Manya watermelon. Yoo-hoo! Mayenwe. Hey. Now, Betty-kan. Rock, paper, scissors. Oh, ane. Menamedi-kan. Afede, manya lollipop ete sekawa. Eye fepa. Eye. Oh, eye fepa. Eden kora. Mayen sonyoe. Eye de Benny. Eye nuawapa. Eye dena eye wano saber koro no aramu. Ebere aso semenso me gemani wa me watermelon jelly ho. Ehwe fepa. Mani ye hopa kora. Yummy. Woho to wapa. Nanso mere ni naba no de. Oh, Nicole. Ye. Hey, meme pawakyeo. Lily. Wawawanka sawaduane. Yo. Oh. Ma yenwe. Meje diseye chips oronkobi. Mewa anida soa sebeye de pa. Eye, Swen. Oh, menyang kopon. Yeme. Dua woho. Manya vacuum cleaner. Hooray! High five. Adamfo. Yeye fepa. Eya homeka pa. Swen. Yes, sasayen kola kora. Yeye serepa. Oh, ane.